asɔre fo mu ntie me mo a mototo fam a mo se anɔnte afam no ɛnyɛ nokora ɛnyɛ bebere ka ɛni baaburu obi a hom do ba hwe fam bia na oyɛ obi a tumi a ɛnyɛ tu mu ana ɛpia kɔ so nyame de ngosra ayɛ adwuma a bonsam anyumadie dadi so ka Bible no a babi a Yesu kaste di mo bia nipa no hwe fam nti obasɔre no na wɔnyɛ ɔgye amen nare na wo ni baye na okɔtɔ fam yɛsɛ obi sɔfo kora na sɛ yɛde ngosra gu na pampa mu a na ɔda fam na wɔwɔ na wo sɛ hombɔne ɛyɛ hombɔne meka kyerɛ mo nɛ wɔte yɛ nneɛma bi wɔ a asi na ɛwɔ sɛdeɛ asiyɛ momiɛnhwɛ ne ɛnyɛ ne saa mese Yesu Kristo ɔbɛsa ba saase wɔ so biam obia wo ne wompɔne biada wobɛnya kora kɔgye Nyankopɔn nkyɛn wo suba te sɛe kɔmbɛ na wonam soɔ wɔ Kristo ni watemato wo afiri bɔne ho woda so ti bɔne mu di a woma tu mu nya sɔfoɔ da na obi ne wabɛda sɔfoɔ na sɔfoɔ da na obi ne wabɛda deɛ wɔkra bɛɛ na bɛtimi da kɔma Yesu demon de ne nsa too so hwɛ obi a woda na wo bi ne wabɛda bia no demon de ne nsa too so wasɔ wo kram wonya wɔ gyea wɔte